say atapa papa kono no nyame hira ho nyame hira no besufo e bi tia for the boss mama wo be cha sika wo di mami mi so me de sesa yare no ewurade ma wa hoden na wo kotodwe na emunya den efiri na ne kopoma ne kra wo nkita biem wai wo be nante ahoden so ahoden nyame de ma na de be ya adwuma me na no nyame hira mo o ma mo kwantintin ma adwuma nko mo ton awonto woto awonto ya mo ka wotu ya mo ka nsia mo hu dia mo di mo sika ye na na de be ka ho biem 10 cedis I see last one and maybe ba now why bring me 5 Ghana cedis mami 5 cedis why me da say 5 Ghana cedis me say I kakra pe na ma me miaso obi say papa miaso obi miaso 5 Ghana cedis what the friend me baba mo me nua ba me bere ma me da say me nua ba me da say me na nya me hira wate mo me da say nana mo me da say nana chaye 10 Ghana mo me da say nana nyame ma kwantintin except bia obegina no obedi nkunim nyame hira mu nyina obi bia ode biribia beto aye de adaka nim ewurade ma awo na wohi a oma wo oba na wohi a oma aware na ho aye de nyame nto bi ma free 5 cedis chami 5 cedis me na nyame hira wate oma ho ofe bi meka ho biom nyame hira onsa ma ho ofe ni bi beka biom oma ma ho de tintintin nyankopon ka mo ho oma munyi na munye hira me da se me nua me classmate ba ko ni me na me da se mo me da se me da wa se me da wa se me da wa se nyankopon hira mu nyina oma mo kwan tintintintintintin me na ho ofe pa na egwale mu sei nyame hira mo musika ninti ama munyina ye hira me da say me nua ba nyame ka mo ho wate me na nyame hira o ma wa hode mama cha me 10 cedis bo me da say hina na de bi ba biom ka ho ni owo 2 cedis ni famra 2 cedis 1 cedis fabra entra say nyame nim say musika nyina ye 2 cedis intin fancy fabra me na me hira o me na yo what is sikani me nyame a o nyame so sikani mu a aduane se no ye ma e ba kunafo no nyame be ye o saa ma nya o mra ye se wa bra nkade anchen esa ne se eya owura bakwen o so ma 100 Ghana cedis mo me da say 2 cedis 1 cedi 5 cedi fabra ye ne enko ye nim oi me na me da say obia nim because we just sika bia na sa akoko we bia mfrem a wanya sika hallelujah mo me da say fatu no me na nyame nka won wate obi bia fa ne de mra fa wo de bra ka ho akakra bi pe na ayema mo me da say nyame hyiram 2 cedis 2 cedis 1 cedi 5 cedis mo fa bia betum dio yaja me da say Fabra ntama ni yampon mo nyame hira mo nyame ma mo kwantintintin na mo asam na wate no kwa akokọ ni yafo enkoye ni tiefo na da wo ho na sister wadwene the last one 2 cedis mami what the tuma fa tumu fa ntum su de fa sika no kwato wa sa wo mrei I pense that you can miss a man. What may I say? Me, I hear hallelujah. You will be a man, ye, baby, a duo, and yet, me how. So am I answering? Yeah, last one. Madam say, Asa, sorry, I me no ninko mobi. Sorry, I me no ninko mobi. Peja won sa with the year, Jumobi Bia. Peja won sa, Mrs. Sorry, Peja won sa. Peja won sa. Everybody yankupon. With someone and she ran in our war. Barbara Matt, I say, with some shana money pay or the four.
Obredwuma yɛmfa hwimbere nipa. Wo mafi one pem. Ebi kuta 100, ebi kuta 50, ebi kuta 20, ebi kuta 10, ebi kuta 5, ebi kuta 2, ebi kuta 1. Ebi nso say ahwodi ni ho. Enye won pe. Ewurade e wuto wusra wuhyira nsuna. Meso so obia so wa ha. Ewurade mo bia ye hyira. Sika bie so yɛmfa nkɔ yɛ adepa. Na mo so na abɔ kwan foforo de ama womba. Beda wasi e wɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Pastor Montranse. Bonsema pasafo bonsemano brought nasi. Then ye catch no unyame unshira papa ahwodin bia wahwere no unyame enhyemu emfama bio. Samre yesiesi ni pebinmu awade adwensem bia bebre yen. Ntem soara ye de retwem bribi entina enye ntentem mfama yen. Wona eba beka adwensem no enye ntem mfama yen. Enye saa da ye twen no enya ba pepepa ye betko ni ato adwumadi ni so eno ntimomra no ebusia penny me ni meja no adofonom amwehyiemu wa ha me mammo ache ya frame oba penny abenam wako a na me Rebecca anwensam a wato ni din se owuo kontonkrori konia a wunyan amansan okatechi a wunsuro akatechi why no betimi adwane wo owuo kontonkrori wagye yendofui efi yensem ama nne ebusua eni etu ato yensem akurobin enesi yebusua frewa wonte esane se owu ayenyan adekese akurobin Pastor Bright say owu anum nyina se ene asofo mpanyin fa won atwa ehia ha nyina se yema udemrifa mo senior prophet Naakwa Isaac Odifu Mandela yenra yere empress won nyina se o ma udemrifa due ni amani hunu Naakwa worekwei yenja Wééps de biarada ebusia ni adofo nyina be kaiwo akase nanti wiye akateji kukurudru fue de yiye na mpanyin se onyankopon na edema no nora so na oje enti yesre yewura ni se onfa wontwe Adam kukum na dan kwamba bi no yebesan ye hia biem medamo ase. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. There was papa Samre dia etuno ebesre akrobing ebusua nyina se emano ompeja wo mu emra na osofo emompa infamo mu enu achi no yebetutu so akọ emusie ne de ofan to so bie na akoto aso ewo ho. Ampare mejo nyankopon abasoro niasasi te miadi na ye Ampare mejo nyankopon abasoro niasasi otu miadi na ye Jesus mi jifo Meba Epua Sachi Lugo Sorry
wodini yawe na wodini Ebenezer papa yɛda wase wai papa ya nwe ni sei yensu ni sei ama obia akoma mu dampo sɛ wobɛyɛ ni sei na so wayɛ wodin ɛhyɛ kan baako ne sɛ woyɛ ɔse adeɛ yɔ papa yɛda wase ɛma ɛda wase papa deɛ ɛka nyinaa sɛ mɛnkɔda din da fa honhom kata ɔma so sɛnea wɔyɛ na wobɛbia ɛmfiri mu no sɛnea wɔyɛ na wɔayɛ saa kɔtena hɔ na womfie mu no wode kɔ no yɛbɔ mpa yɛ mo hyɛ nyame nsa deɛ ɔwɔ efie hɔ a ɔnnim nyame no deɛ ɔntu mmirika ɛmfa ne wo hyɛ nyame nwunu ase ɛfiri sɛ nyame ani hɔ a obi ntimi nyɛ nyame yɛda wɔ se deɛ yɛka nyinaa no sɛ hwɛ wo ma so na kora wo mma sɛ mpa obi wɔ fie hɔ na aduru no so a ma ɔmɔ ntra wanka amen ma ɔmɔ ntra bible sɛ mmerɛ yɛkyi yohane mu no peter mu no na sɛ da aduru obi nso so na awurade twa sɛ ɔmo nna mpo aso a ma ebi nka ho nea mpo ɔwɔ mu no a ɔne nea ɔbɛdie no papa nti ma ɔnya sradeɛ ɛwɔ ne nsam wɔn mmɔbɔ na kaa wɔn mu ɔmo da yɛ nyinaa nyɛ daeɛ a bɛma ɔmo akyɛ wɔ wiase adom nti amen. Papa, we stand on our feet as we take our closing prayer and benediction from Reverend Stephen Terialate. In our sorry, so na yaji empire a etaton yaji nshira na fe yapije muno akoemusie. Sorry, Jawani Amampai. Domeri ma Yesu yadawase. Wambra yebeje ha. Na ma ya hoden tra hanom. Wa ma ho mani bia bento ahye yenso. Wa ma yedwumadi anyina akọ na wie. Embra ye free ade wa akọ akodotie mu. Ye gya busuafo akọ anyina ahye wonsa. Onyame bo ho ban ko se ebekọ ababeto won. Yadawase wo Yesu Kristo di mu. Yade yenua yempapa yemba yadamfo Douglas Oben a wafi mu isho Onyankopon mobrohunu ene ne tumi sa yade abusua nso ehye Onyankopon mobrohunu ene ne tumi sa yade ye ho ehye Onyankopon ene ne mobrohunu ene ne tumi sa Onyankopon hyiram no hwam som Onyankopon tu na ne nkiram no ndom Onyankopon ma ne saso omso ma sumdwei mu nyina afi ha no mokwa ade bia be ya kwanhia awurade ontwam amen. The band give us a song as we possess to the cemetery. Medase mesre memfa eyi entwam sema yabesre se ebra yeba bepeja yakura obin akorobin sika edna ko ekura san no emprepe na busuya emenya ye nya ne ntese ye de yakorobin eko eye Y junction ubia onim biai no